ene o prasura platform okura won sem sika pori 3,000 Ghana cedis ya wode boa owa hene si ahene tu ahene ana efua enketi obo ene eho snap penju ya wode boa owa hene ene ebi gina ha na mani ene ene ati no amoja abusia wonso sanu okasa nin osuwanso obaya asam to owa hene pe na to won anso ofia ho wanyesa oni anu wonti onye bi fim won fa bi nkan ho oya enyi asam to won na pe na wonso ato amoja abusia suwaso okra wansa sika pori 2,000 Ghana cedis ya wode boa owa hene ene na abusia ene ebi gina ha na amani ene mobia na ngasi no wanga yibi yampire wonga yampire wo biewe yesre asidafo no wanga rostu ene ofia pieni na se aseda de mfante dokoro enkantan maho bi wo hwe wodi abedu Jami important da ho nana Ampem da ho on the day okay on the dokoyi yeah the poti for there eja owo no na the yonko mrebo pa and the poti na kojo da ho a odi kan a odi na de konakra na egbe iwo oba de fe edo si dedi the beto madam free ana kanano ode ebiapem sumankwai hene ayem poti edenti na grase ahoro efikofo biapemu ekura wo ho ketin gira na sheje fiase awonyira woso poti kire da ho na oje fiase jidana pem da ho when they don't trouble, the legs in particular that one, Odika, and Nana, and do that home. Not yet, small wife in it. I will get that. Sit down, don't go anywhere again. We are with you today. You. Yes, why hit it up? Why hit it on the book?
gyina gwamu yi ɛyɛ fɔtɔmfrɛmu yi a ɛdi ɛhemu yi ɔno na ɔda wo ŋa no ɔbɛyɛ the late ɔsi adeɛyɔ adodankwa ɔtɔ so abien ɔbɛyɛ ne kra wosi bɛsi wo krafo n'anim ɛna fakyɛ wɔn a ɛgyigye sika no wɔn a ɛhuguam kora ɛnya hwee sika ne nti deɛ de wɔn tena hɔ nana Ampem Darko deɛ Yako deɛ pamago na mapa no bɛdelia wose Yako deɛ pamago na mapa no bɛdelia wose amago yadwe amago be yakwamo ni diato yakwamo ni diato Osume topa brother meba abe tukwatia baby say oh Tufuhene die what you about them different you what about them different about town so bre so we could be a padia na asaba e wo hodia it be said there and nananum the baby sa kwan so na wapo kwanzi abade nana say ye wo the wakasa kwa dia ya mane papa bi e fa bawo se nipa bi na waso aka wo obi a wati ko na ko ntam dia mama ne nyina bo atiame esan se weja eyo hini nti utime fa ma ne ko nanim uko ye ma otete bom ye ja wo kwan sika ye ne bi ma asiafo ebesia ne kra otra nanim etwa ato kra yo the late Kofiba and the veteran and Akro for him. Bra Osadeyo Adodankwa Ebaino. Nanu Yaidu. Otra Mupanga Bia Biasa and we know. And now Okra Presiteria Ebai and the Besomo. On the veteran, the late Osadeyo and Yuma in Frisha Baby. On the Sinu and also we in the Sipram. And Okra Kofi Aroso, Onoso Metriaso, Onoso Metriasa, do baby, Nefe, new level set, new more, I do. And now Okra Kwesi, and by we and Obeka to Crabra. You, we and Obeka to you, then your name, Amampa, Ewo. Nkuwasafo eya osaiko eja de nkuwa sofo no ne ba eno gira gwa mu yi nana Ampem Darko okoide suma pa ya dia suma no de lori koi se o ma no kwa ko to ko dia o me ba ma de ni gira pepe na enche bia o kapemang befade tama pefra enche namba de no and sema ya na chire no no yo hede banti ya suma no enche o kapemang befade tama pa efra
biribiara a ɔkɔ akɔyɛ ɔde na ne yare mu yi ɔde ɔbea ne ho kafo ɔbea ɛde twibua ɔde na ne ho hɔ biribiara ɔfrɛ na ɔba ogya ɔda adwuma hɔ na waba wakɔhwɛ ne wɔfa no pɛpɛɛpɛ ɔhene ba ataa wusia ne ba ɛde gyina gbɛm no ɔde gyina gbɛm no wayɛ ade pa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  ɛwɔ ne wɔfɛ yi ɛho yɛn a yɛwɔ Ghana ha ne ɔba na yɛn nso yɛkɔ na wɔn a ɛwɔ amanɔne ne nso wɔn a na eso ne mu ɛwɔ amanɔne ɛyɛ biribiara ɛnɛ yehu a dɔktafo ɛkoko dam a yɛde Nana Ampem Darko ɛhyɛ wɔn nsa a wɔde dwumadi biribiara n'aduam fam n'aduruma fam ne biribiara a dɔktafo yi ɛhyɛ ne fɛfɛɛfɛ ɛnɛ dwom ɛyɛ ɔman ɛne abusua so mo due ne wo fa ne what lili due o due ɛne keda akɔdom ne de wagya what na owu wɔ hɔ yi ɛyɛ yaw yo bebere da ho hwɛ sɛ na ɛyɛ Nana Ampem papapapapa ya de ya no ɛkwa ɔno nso kɔbi sɛ wiase yɛgyina yɛnkyerɛ mu saa febɔɔ ɛbɛbi baabi no na ɔfoforɔ nso akyia so Nana Ampem Darko na baka Darko ɔte sɛ na agya no pɛpɛpɛpɛpɛpɛpɛ wosɔ ɔkɔtɔ wɔ hɔ yi ɔboa lɔma na wiase wɔto apɛni wa yie ɛno nti na mpanyini ka sɛ ɛsoro kwaate na ɛsoro kwaata ɛna ɛsoro kwaabere ogyina wɔyɛ nipa baako akora due adede anan yɛde na ewati yɛde wagya Nana Ampem Darko wabɛyɛ bi edim ahweta wiase afa ne nyinaa ɛde fidua o die wosa wama wo se brɛ mu kakra dɛ aburokyirefo no nti wɔn so wɔhwɛ ɔhene Nana abadue yoo de wagya ye Nana Ampem Darko na wɔ ehini Yariko yɛkuo deɛ kwamanko na mampa no bɛyɛ deɛ wɔse yɛkuo ɛde gyina kwa mu yi ne naba ɛna ɔgyina kwa mu yi apam nyinaa yɛyi obi atim yɛde okwaman ɔwɔ ahene pa wo ne kɔmiti sɛ ne ba dɔda hɔ yi ɛyi ne nyinaa ho ntotoe ɛyɛ Nana Ampem Ampem ahene bɛ nyinaa wɔhene ɔsi mɛgya yɛ ntotoe ne nyinaa ma me ampa yɛyɛ bi ti sapo aho Nana Ampem Ampem ɔyɛ accountant ɛwɔ bank nti biribiara da hɔ firikyɛm ɔtoto biribiara pɛpɛpɛpɛpɛpɛpɛpɛ
na de do ye titire yo esisi na owo akere pe gape Bosoma ye besimo yi ayanda tisi abie obemari bosu akwa aben na wakotie ni aban beka kire no ne da ejoso esonzo obeko aben ha ne dozo as a papa dia na eseto kumu no wakase na obema le manfu na ate etia abo mama so tete ho na enije ebi beba problem ha abo gwaman afani kamapa efra la diosi we etita fo bi asofo ene ajaje se ko bi titirofo a be fa problem ha Sana sejabia ebusia ekasalimu oso kwawonsem otetem pom penju ogabi bi ajabe ozenzi oso na de ese ebusia penju so no bi egude ko wase na mere pem no efem dwa abani bi ewo ahemfia no ode aye elitwa mo no ya ebusia ekasalimu o se nle ye dwowda jojo o wie krakra wona tibwem na won asum aye bibia ma na wie
What you mean, show one asa, na kabia, me top one aso. Okra one some sika, pori. 2,000 Ghana cedis. Ya, Odichia, Wanga Bisato, Edding. Wanga Ebi, Obiana Wase. Yam Pillaway. Yam Pillow will be away. And I was Papa, said Jambia Bisanga Ebi. In an Ampem Darko. A top review. Now a date, obey. A date, a cross society. Today, to the society, or some from you, Mushen, a quay. Yawinchi Ati, said Ne, Eda, Joda, what a presso. Yawinchi so granted 7 Sika, 1,000 Ghana cedis. Ya audio Ebusiano, ending. Why be Nabobiano Nasia? Young Pillene, Ekufu Road. On Hilba, I will go few word ma a Kufu Road, one na a Kasai. Also, grab 1 Sika, 200 Ghana cedis. Whatever shall to any. What may be, Obiana was here. Young Pillow, What's the one seven? Sika, 100 Ghana cedis. What may be? The Obiana was here. Young Pillow. Tufuhene. Also was it? Nothing. I get from 500. And yet now she abandoned them. I saw what to tell no about who will have in this in Yasha, then I would be. Tomorrow, and he asked. And he asked, so now man, the other way. I don't say, Yama, the Masiburu, the Masi. Obi ade ma oda na se oda nananom atranko wase papa
efifida empo yawada ayi wotutu yina ni amaya no aso nani njo da masa papa oda hinuma hinuna na mase oda adashi fia bi sei na penya de da ni ya ase papa ni amaya ni aso nani ye papa ngati abusia sadi okusabro mabusia abuafo meka abuafo ya na meka nyina enna se na dwumade ya ni yehu ni aya da na se ni beja wo sebi wo na se ama odin a ayese obiayo na mu fache na adoso asfafo mbeyeso wa da mas papa ma yebi na eduma ya ma abroso banda ejije tata wa da mas achemi omugire goma makasa mbeyeso wa da mas papa won pese gobetu ansa na won adamase intimi gina wanemu de asiraka se okuna fane ma munyina mbeyeso wa da mas me mu kamfoni videos ahuru nyina mbeyeso wa da mas papa I'm
Germany, Berlin. Na Omni, Ampem Darko, Ordina, Neko Baby Biara. And Ampem Darko, Nisman, Qua, Ekene, our Germany. Inchi Obedi, Pribia, it is on the back, not the base in Murano, or the buy. The Patagari, let you, Nana, the Lensa, the Linsa, or the buy. And then, well, yeah, you know, yeah, see a day, no, date, you know, exercise, or try the ticket. And some exercise, so, or some track ticket in full. And then, also, Nehene and Okwe, baby, I let us all you know, obey. We got the quamp fair. We did a ha, as I know, Casading, also granting some, Sika, Pori, 500 Ghana cedis. They are Odima, Ugabia, and in Abusia. So, minute to bar, one for the count fancies out a yassi in Goa. Let me get a ha, not by the ending. Ampem Darko, Sman, Quahene. Germany, Berlin, or your very Makatechi, you, or very memoir. Ampem Oshagre, Abo Muruka Butio, among Comedy Jase, or Rakateku, Buafe Domus Rono, Niawan Kobin, or Sianko. Bema, why you, when our young men's yabre or betting us about me viase mrante ene maba wo goruso viase mrante ene maba wo de ahurusi oyirebe edom ma omodi yo wona wa komusoro na mansanga di edom ma omodi yo wate oyireba ebron champim dodi akwa de shibi obai Oma demirifa bofutiane boahin koko nananom no nana kwaku baanie nananom a wo fi sunyane Oma demirifa Tabo de dia no pena body baby and so put baby I see it that Oma pekini dadao for the doctor who couldn't pa and you the doctor Okuni pa you Dr. Boy in the back. What they would take one young doctor for now work for hospital in minister you and which former president His Excellency John Okoman depending on where he has one of the children, Prima, some person by Prima, and also three, or they not your way. I tell me about your young man, Penny, John, and your one yeah, now we are so my pet. Want to be suffering one man and a baby. That is so common who could hear some beer home come was in Tifu Pega for and then Penny Monquay. Among Professor Nia, who are paying man and then Penny so 7 Burga, son, or what day. Tinia, a man penning who have Mema, Mount Asotino, and then Tiana, maybe as well, Babette, Bushieti, Conafon, Ma, the one, Nana, Ampem Darko, that is a casa. Tibohuma, penning the Darko for in Sianemo ha. Hey, some of my own assorting, and then Tiana, my baby, also my Bushian and I am. His Excellency, Mr. John, and you come for. I'm very now working so. I can't pray man them, literally. And I must say, I'm at home for. I tell you, I know how to come about second man. I can't go away. If you come or go for a poor man's as I can move your memoir, but the American not been sent for the American on the hill for 2 million pounds as wedding move. Or you're saying for. And yes, a seven probably I say, eating our Nemo has a net as some country out. I'm sure you're saying in the video. Grabbing myself or Cassaning.
Osase bebe atiama ma ngasote asa atiama ma ngaso atino ma beberia na sabe bama bia sa wona nka mu wo here go hide yi ase a se na da bia maka na sa ba ma wan to tama ne fe no apam ka ba sa fe no wa shaka ba wa mo beberia ali ti ko wan sabe sika 5,000 Ghana cedis ayan ka nti 50 million o se si atiama se mai o ka be ma mo me wa na wo ma wo kwa mo ma munye ni biara mo ne yo wona na Ampem na go yi asia ade aso bi be ba ne bi be ka wo won peje e be se peli se no nya na bi nya na ku amu yo bi o se be ta kra se nu am ga ne sha mo ga dire mo ma ya na mo mi am pro mo mi am pro yo mo mi na mo asio ma ti ya mo ma wa na ma e wo ka be ma se ne na Ampem na ko be ga ase bi ko na se ka sa na no ka mo hene ba be bi ha na wo anti we bi wo ba na ya fe sa na wo ka sa ni se me na ko mo do bi isi na jula ko na ta mo ma wa sa 2,000 Ghana cedis ka ti 20 million se ka ko wa sa na ma fo me se do mo ha do ko ku sa da se na ma do ni wo la ka ko lo ti yo to pa ba mo ko mo su do ni so ni ka to na ti wo ya ko ga na ko ba so mo ye biara mo le wa na na ko ya se ya su ni da ko fa ye so wa tara se na se biara ko so wa ti am ye se no ko ma ye a se ga ti am ye se no ka so ni ni bi to ma do edi biade e ka ho onya me ba me ho edo yi ti sabre e ko wano dada pa odo ni na adese odi betsa ofore gas onya me ti sabre aho ni na wanabo o se dai na oberma de ba ho de ba ho e trese e ba o me nya no o me du onamo o wa ye bi le wo o de nya fu boko